Yes, abusua for more be akwa baba so German Scafi so and so German TV so. Pomade subscribe to these two very channels no. Yes, ahana yedi edwumadi fa. Yes, now ope so we try NLV game ni bia. So sem fan for baby so beba so German ho. Your list ni nyina na fa send your WhatsApp our number we so 0593673300 0593673300. Na me say bon kaya say bia ope machine o ye writer ope machine dey adwuma. Yes, me can for round machine at the amount and also lucky machine. Now difference woman round machine no etwa NL VAG etwa all NL games no except Noon Rush no. Yes, na the percentage no so kama pa we writer now dia percentage no ebeboa papa. Yes, and lucky machine also and also percentage no and a normal machine percentage no be, but difference within run no ene lucky no into fra nchiremu bia wo bia no yede bema wo ngam lucky no so etwa eno de etwa Noon Rush etwa bibia etwa VAG etwa Noon Rush ese etwa national games no nyina from Monday special to Aseda. Yes, na run no etwa from Monday special to Aseda etwa VAG no but etwa Noon Rush. Yes, difference e woman no nti so open machine da adwuma so say obeba na wabeje wodi kama nti wo frɛ no wɔ number we ya so 0593673300 okase bia open machine eno bedi nkomo na nhyehyɛ bia wɔ bia no ede atofoma mo hu mesra wo sikatua bia anim di ka fa so wotrim sɛ sikatua bia anim nti sɛ bia abɛgye machine a obi ne ho bɛka sɛ bia wobetua sika ansa na ho saka na ɛno so ɛno nti yɛhwɛ deɛ wɔfɔ yɛ VAG Saturday NL VAG Saturday wonim sɛ NL VAG Saturday deɛ yɛkɔda koraa na ɔbɛpɛ kakra de ato yɛ bɔtɔm. Yes, yɛkɔda kom koraa na ɔbɛpɛ kakra na me de akɔdidi nti yɛhwɛ deɛ wɔfɔ yɛ NL VAG Saturday no. Yɛhwɛ setup we ɛwɔ year 2005 national year 2005 event number 2231 2231 me ho sɛ wato 70 ɛwɔ ha nti 1 2 3 na abeto 90 ɛwɔ last box position owie apɛ na wajampo 70 no ɛde aba abetwa 28 ɛwɔ second box na ɔde abɔ 76 so na ɔde abɛbɔ 76 nso ɛwɔ hɔ kama nti owie dia wɔse saa 70 jump by yen repeat no ɛmfa nkotwa 5188 wɔse repeat 70 no ɛmfa nkotwa 5188 ɛwɔ event no so kama. Yes, wɔse ɛmfa nkodidi yɛmfa event no so nkodidi kama nti yɛmhwɛ current ne nti woba current na event number 83 no abeto 70 nti 1 2 3 no abeto 90 last box position owie a 70 no one jump mla metwa 76 28 ɛwɔ second box position nti owie dia wɔse yɛmfa event nkodidi wɔse yɛmfa event nkodidi kwa yɛmfa event no nkodidi kwa nso owie a 70 wɔse repeat ɛde call machine nti 70 no sɛ bɛto de ɛno de ɛda yɛnsɛm kama ɛwɔ ha no. Good, na mame confirm saa numbers we 70 51 20 80 also ɔhwɛ ha yɛ ne soro ha aha nso wɔbɛbɔ 70 no wobɛba no na 70 repeat abɛtwa 88 51 no na mame nkyerɛ yie ɛwɔ ha no mame nkyerɛ ɛwɔ etumire ne ekyiresi no ade akyerɛw yɛhwɛ 2005 on event number 2229 me ho so to 10 ɛwɔ ha nti owie yɛpɛ ɛna ɔbɛto 80 ɛwɔ machine owie a 70
into we there 70 on repeating kotwa 88.51 70 repeating kotwa 88.51 once 70 no as I repeat betwa and the counterpart which is 25 into waiting I try 25.70 and so our hand away waiting I try 25.70 good if we are near I'm confirming a baby our hand which is 79 bm a hand so we transfer from Monday special good Monday special event number 912 my home sort to 76 10 86 76 10 86 into a we pedia your event so also about near 51.70 no na omumie no esa egu hanom kama 51.70 we are 70 on san repeat and we be better ha so into back current na over current na wabeto 76 10 86 76 10 86 yes into over the following week yen kotwa 51.70 no until we have 51.70 go event we so ever confirm our event we so 51.70 and over we in so as a go 51.70 as a go kama at the say yemfa enkodi $2 good enya when saying we are near now was here finding another strong event can ho e betimi e de akele game no okay here we had there Monday special event number 888 machine program or hanom na ha so ato 26 machine we are 61 machine no dey share 85 4 box winning good we are no better 28 second box winning no dey twa 86 4 box position no dey twa 76 into a ball 85 position no dey better 28 86 76 into 86 28 no positions into a way there or see emfa event we encoded or see emfa event we encoded good na ye we no me hu say ema we mi no 79.2 we are omumi no sen repeat nso mo hyehyɛ ema na se o mo hyehyɛ 86 76 na se into a way there or see sama we mi no yen repeat o mo into be repeat o mo a say repeat aba hyehyɛ o mo ho ase into sama we mi no wotwo mo ne betre pekura na ebeto 79.2 into 79.2 beto dia ene na che say ye be fasika ye hwe current na into back current na event number 84 so to 26 ha we are pe no about 61 no dey share 85 or 4 box we are on to 28 second box position no dey try 86 no about 76 and so last box position into a way there or see kutwa abai 79.2 79.2 into sa pepe no ye na ha 61 no serve 86 85 or 4 box position we are 28 second 76 last no dey try 86 into a way there was in kutwa 79.2 yes into enya ne senya we there and ye was ye ka eniema soso ani into ye befa your first event no which is this event yes you befa your first event so for your first event na you be combine with your last event ewa hanom like you say aglo no adwuma no esi ya hyehyɛ ato mo so de atwen an say ombe yi atum e de amaye yes like you say
the saying na ebenya for your VAC Saturday and VAC Saturday. Me say week we and abla yenya bi ndi ndabi eno kura de nsi nti ene VAC Saturday yɛde mia no ɛde akwada weekends yes ɛna VAC Saturday yɛ mia no ɛde akwada for weekends nti say na ebenya for VAC Saturday no yes nti ewia ne abeyi best 5 fa saa three numbers na 70 51 88 ne de 279 no awo no ne abeyi best 3 na abeyi saa three numbers no ne 2 dalite and then strong 2 no yɛbɛfa wei mmienu yes 70 51 ɛna single 279 wei mmienu na yɛbɛfa no for yɛ strong 2 dalite but yɛbɛuse wei for online nti onye sojaman lover wohwɛ ye 2 dalite kwadeɛ a ne 279 ɛto a wɔyɛ ne bi yes nti ne ade YouTube link ne ka ho sɛ de bɛyɛ wobɛhu plan no a yɛyɛ ne nyinaa nti 70 ɛna yɛyɛ banka for ne yɛbɛkɔ for 70 nti nyame nka ho ɔmɛ nkwatenti ahoɔden wɔ mu bye bye.